eno no we eye okunyina waben ewo sinitwamu na wote sinitwa ase ye friend so Idrisa Akuna Aba Obi edi adodo na de friend se Idrisa Aba nidi eno no na ye wo no obobo sumi no mu afi apema hankura bi oso emienu mu ena ye wo no a ingresi ememu ena ofira enye asemketoa na wako school ewo National Youth of Theatre ewo ingresi a enye asemketoa so eno no Idrisa Akuna Aba Obi a wono waben wo sinitwam no ti sinitwa ase woni kumase meyo yewra sampan wono no mu se wono ete wona na Idrisi eba ya wono so ebebo aye ema ni nyina akoso opanyin ni meka no waba kwasema National Youth Theatre ewo London ho ene okwaje ni ntete ya wabbo modern wo sinitwam a sini ba ko friend say Stranger Bell a eno no HBO series ye wo mu yi woka ho a enye asemketwa ewo ho no Idrisu Aba Akuna no ono enso no ono so beko na wakwa akochia Asante eno no edika aka no wasem bebredi atem se wo na afia pema hankono edioso eminu no nya finishia duonum National Youth Theatre London ho na oko school senior waye ni wadi mu akotene bie Stranger Bell HOB series and afi the wire the champion mienu any mienu no ni the champion mienu and 2002 to 2004 afi DCI John Luther and also BBC one more series bi trotro so and also the champion mienu any duno and the champion mienu any duno enkono 2010 to 2019 enya asemketwa Nelson Mandela in the biographical film and also Mandela Oreyi Otwabi a chese waben a long walk to freedom in champion yenu dunia san 2013 enye asemketwa wono na wodu ha wotia ni di nyina ni Idrisa Akuna Aba Obi a enisi memu ena ofri and the city of Kumasi for inviting me here and welcoming me on this very special day. Congratulations and thank you. Come on, no, Bantam Hino no Bafo Usama Nkwetia Idrisa ena wo chiachia no Idrisa Akuna Aba ena wo chiachia edi adodo na atade frɛ no DJ Big Idris okwa ne mfefo edi a omo etade frɛ no United Kingdom hono eno no ohwema ne nchi SF Celerio a onye asenko 20 nyanwanwa se wakoye se Black American tuntun ewo na husum ewo pa boy actor oye producer ena afi osaye Dix Jockey na yesi DJ na ye kanu no wede na dwuma pa osaye dwuntuni o rapo wo mo de kasa hare no ena osa eto ni mankasa United Nations Association of Ghana wono so mpanyimfo ne mo so mtiti Idrisa ena oguso a wo chiachia nananom ewo honom a enye asemketo akra an Idrisa ho abakwasem kakra ena yakeka edi akyeremo no ne hokani ye friend Honey no God ne hokani eno no ewo honom a enye asemketo Sonia Nicole Hamlin ena afi Sabrina Dorin wonu nyina abranti yi na hokanfo no na se o yerenom miensa ewo honom a Honey Norgan yewo anase o ware no afi apema hankro de okunkun 1999 ena wo mu eja ware ewo 2003 honom ansa na eye Sonia Nicole Hamlin wono so fi champion bi no ene eduns ensianum 206 ena wo wa no a wo mo eda so ho ena afi Sabrina eye Dory wono so sami wono so ne hokani a woda so ene na ewo honom a enye asebetwa
akwasi de di kai e wo fin champion bienu ani aduonu miensa no no e di besi da bia yeka se Asante na akoye sesom ntinge beka se asori a Asante church eno ne akwasi de bia ye nti wo Asante lem ade a upompo na se wo ya Asante ni nko ade a wo hye ase obi nso no nyum upompo wo hye nwunu wo yase nti akwasi de eni ntitra sofo ya na wo mototo ayampia no ya no mahweni zan se we nana no bedi akwasi de wo ma konkonya dem akobom paye e de asase nyina e de ase otwire de ampon ensa enanananom ensa enu nti woni hwan se wo kɔ na wo kɔ yi ano e wo ho opem so asori eni na yenso ye besi ni asori so ni akɔ ni ya ne kejebi na me ya adomo a ye to so mienu ne me ensa de kosi ne nkono so NYANSAPO trusters ye de ni nyina e de bebere Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi no ne ya aben antima nyina ni mu ampata